the Genesis Foundation or say Genesis Fapem no. Omande share naoche akon asan abeto yembion yeba munyina akwaba. London Ghana memenda akwanjo Sabbath school na feature semu empensemu na o hwei. Yebda nyame ase kwata foforo asan abeto last week na de adisuan dikan edebro sa naoche mu no yepese no ye adisuan etoso mienu no. Sa wo hwe adisuan etoso mienu na tifia asem na o se Genesis Fapem no. Yetwe ho abasisia. Commission on Abasie, Babia, near maybe share asie. 4 plus 4. Answer no 8. But to both a class no, there will be multiple answers. Chira Unyankopon you su and the Bayankanka about or draw a yen nipa by no city and say, yeah, come up for here. Who say, the papa de bia the way and way different. One children would die. One for Bibiamano. And they know ye nipa, we are searching for salvation. Abusia for adofo no mo amhwe ne mo amutie ye nyinara ye mamunyina akwaba ye beda mo aseso nkokwan so se de biara danso mo de mo fidie edito ase ye ne mo ye adisia etisei ese na meka ye no nimdie foforo abakra ma ye dikan ahyase adisia edikan na atwimu no ye behwe adisia toso mienu no o se the Genesis Foundation ma yenkutie enyom emfree Golden Gates formra na area ya di adisiana ahyehye so. Oh Yami wabo Jehovah firi bonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio. Oh Yami wabo Jehovah firi bonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio. Oh Nyame unasese yesomo adini na bejejia efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio. Oh Nyame unasese yesomo adini na bejejia efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio. I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame semidin eyinum nyina huwa na mana wasia na mietiafo. I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame semidin eyinum nyina huwa na mana wasia na mietiafo. Minyami mesumwo dada meyiwaye achira hamasan semidin eyinum nyina huwa na mana wasia na mietiafo. Minyami mesumwo dada meyiwaye achira hamasan semidin eyinum nyina huwa
na mana wasia na miyetia fu O nyame obo Yehoba ajai firi bonsa nimpo chiremuo sabuma refrewa enye bibia se nyame waside ni o nyame obo Yehoba ajai firi bonsa nimpo chiremuo sabuma refrewa enye bibia se nyame wasidenyo yɛda enuanom Golden Gate for ase enyuma omde adi yen addition no animo ene na me de asida pace nso de ma 3ABN Ghana TV no kwasem se ena fe Hope TV sa adwuma ko TV adwuma ko mienu yi ena eboa ya ma yes addition ya omne fa de ko wiase afana nyara na enam se ya krankra adwuma die enti no eya na ehu sika sam na eden kakra yesrew so wo hwe ba bia wo hwe se wo tie na wo mo bia pese de boa sa adwuma ko mienu ya one number egu yemfoni na yesrew fa na frɛ obibeje wo so kakra bia no fa boa sa adwuma ko yi na onyankopɔn so ebe eshraw mame hwe afidie mu hase na afeminyi maboafo a na omo hase be boa na de addition pense mu ade abramo me de mo so for Bismarck mensa ene me wo Dr. Alex Collins Alpha eka me ho wa hase doc ye mo akaba ye ne Bismarck me da se ne so ye ton safro watimi aba me ko manimu a yenua Ransford ohene ba sapon so ene ti ono Rans ye mo akaba yes da se wonso watimi abeka yensa wa ha na afemi ko manimu a elder akwa chire ene echore da ye mo akaba yenua me da se ne so watimi aba na ne odi eto no akra no yenua openi Isaac Asare na eti ehon no fini ye mo akaba yenua lase se ene watimi abade bia se mi ho opinion no mani age sanse ne schedules no we a very busy person but de bia onya adaje se yenyesa additionality yedase se watimi aba abusia for ba bia obia no katwanye na memma Ransford emo empire emai empire so the jade for ma dia ye na se na ma odi da wase adise kunya obese ma ide ebo ye ho ba na di sisi ye ho etwe o ma ye rade di sei ye se ma yenti ase me hu na nse ma obese o ma yete boy bra no ma yenti wo Yesu di nti amen good yeah share yeah the last week no na yeah the preamble of the whole quarters lesson no kwasem say you principles be anasanhye bi a ewo prophecy eno beboa ya ma ye besua nkomhye ho asem yetimi ate ase ye hu se niema ne bebre ho a eye nso hyede eye mfato ho na afi eye abegudie ni nyina no ye ko adesua no no abusianfo ye behu sa nso hyede ni abegudie ni mfato ho ni abasam yi nyina na afi yetimi ate ase na otwemu no ose Genesis foundation and as the Genesis foundation Genesis fapem no and ka abosam no ye free John chapter 1 verse 29 John chapter 1 verse 29 meti nyakopon asem yohane nguma no eti ba ko chichemu aduonu enkono wo se ade a chen no yohane hunu se Yesu reba ne nchen na wo se hwe onyankopon adwama oyiwi ase bone kro no eni amen good I think say ye komu no ye be bo nka abosam no so na fe where na say how I yensintisa nka abosam yi ase Genesis foundation no question the problem are war in terms of prophetic interpretation no most at times no yenhwe the roots of babia prophecy no every ba and as I say interpret revelation prophecies na war revelations na na base no yemfa emfiri honum ntia ya na ye adwenumu ntanta kakra ba se wo kire prophecy no mu na otimi hu na base ba free ba ene ne fapem na ma wote prophecy no asenti wo hwa wo se wo search bible no mu
na wanya nsɛm na wɔde ate prophecy na sɛ ɛyɛ paa nanso nsɛmfo bi wɔ hɔ a ɛyɛ a wote aseɛ paa wɔ kyerɛsɛm mu a ɛma wonya prophecy no nte aseɛ paa yie na saa asɛm wei no wɔ sɛ ɛyɛ nokwasɛm paa especially the book of Genesis a yɛba bɛhwɛ ɛho asɛm yi san sɛ prophecies ni nyinaa bi wɔ hɔ a na Genesis anya di kan abɔ so ama yɛn ansa na ne kɛseɛ ne yɛba bɛhunu wɔ baabi a yɛhunu no ba sɛ wante Genesis asɛm a ɔka de to hɔ na wanhwɛ a na Revelation asɛm a ɔbɛka no wante ase nti na ɔtwe mu deɛ yɛba bɛyɛ sɛ yɛbɛ exploit ne yɛahwɛ prophecy no bebree no na baseɛ baabi efiri baeɛ baabi yɛdi kan bɔ biribi so na afei ne kɛseɛ no yɛkɔhu no baabi yɛhu yɛ ɛno na saa na ɔtwe mu yɛba bɛhwɛ nti wobɛhu sɛ nneɛma no bebree bɛyɛ the first time a yɛte saa deɛ wei nanso na Revelation ɔnso ɛba bɛka ɛho asɛm nti mɛgyae ama maboafo no mɛboa na afei edition yi yafso no mako na afei yɛmfa nkɔ awie no ne ate nneɛma bi ase ɛpaaye nti yɛndi kan hyɛ ase wɔ saa ɔkwan so the principle of the first mention wɔre bɔsoɔ no edi kan no nhyehyɛeɛ no sɛ ne yɛsitie yɛbɛhwɛ biribi ɛwɔ Isaiah chapter 40 verse 7 and 8 first. Yenti Onyankopɔn asɛm sa ngoma no ti aduanan kyemu nso ne enwɔtwe ɔse enwere dwan hwehwere ntwam na Onyankopɔn ho mehu fa so ampa ɔma no yɛ enwere twam saa na nwere nso etwam na Onyankopɔn asɛm de etim hɔ da amen hwɛ Malachi chapter 3 verse 6 Malachi chapter 3 verse 6 yɛntie Onyankopɔn asɛm ɛwɔ Malachi ngoma no ɛtiri a ɛyɛ miɛnsa kyekyɛmu nsia ɔse na me Awurade me nsakyera enti mo yɛkɔpoma mo nwiesa amen but yɛhwɛ dog the principle of first mention akenka asɛm a yɛkan mfoni bɛn ɛne saa film wei ɛtwa kyerɛ yɛn but asɛm ni abesmark last week edition we say establish say Onyankopɔn trimpone say adisem yebeti asie ye kan yebeti asie enti that is the first point then the second point no Onyankopɔn bekyere ye from last week say yante asie na because you use the right method say teacher ni kyerɛ mass no kyerɛ mass question a good board so 4 + 4 answer no 8 but to bounce a class no there will be multiple answers obi beka say 16 obi beka say 1 obi abetro de ope nenso there is only one answer na say obenya answer no correct say 8 your math principles are ye math and there's so one faso na ka say wow what do utim ebe ye de opa that is where obi getting it wrong enti no na ye unpack it this week na bibia wusua no ewo emra ewo home principle niema ejinejina so enti se ukọ school so kosua dey especially university ye wo answer na obehya ase no year 1 no almost all the courses ye ma principles are the bechere ye ma no na ye tools are wo de be unpack the bigger way are obechere no me ma practical example how are ye car completely different from how I can ship completely different from how you to plane. Ni nyina ye most of transport, but or more principles. Enti se wouldn't car now per se uko to plane yamfa wamfa santitie no mu a wonte ase na se ye de wo fantitie mu am wetima to plane ye say would the abotre etie those principles no because they are not the same as the would you car no. Now, at the same, so a natural way transcending in a lot of things. Mama me fa bibi to say all the books are yatro articles no way you chim into free pass. The first part no ni animo. A bema overview of the obekani na. Then in the middle no na overview no kind you will see the details in the middle. Na obevia conclusion no bob ebo tofa. Esa reflective back
to the okai near nimu any middle content no. Yes of a school and a cry why excellent illustration. Answer na your best start lesson, oma overview, into oma introduction no. And then no will be safe a question, near your details no. You be we are no summarize it. But in any more kind, any details are any conclusion in no or munina they work together. There's something called internal consistency. Idea bia watchro article bia watchro book bia a speech bia wakano say a proper na coherent. There must be internal consistency. And no na onyankopon aseme wo Isaiah 40 verse 7 and 8, Malachi 3 verse 6, Hebrew 13 verse 8. I can say onyankopon asem no onyankopon he doesn't change. There is internal consistency. Say in some a can ni nyina no the principle teams now all can ni nyina no ye the same thing. And this is the first 101 principle lesson. Every student our person professor no so onyankopon the whole book of the Bible no kind of wasem no or yonyamia on changing. Enti ubon say principles teams na wom no the same thing. Enti now no let's go back to illustration more about how a typical book or article is written. Right. So for Bible there's the introduction, which is the Genesis. Enti Genesis no open up intro of the whole Bible, which is centered on a God who is love, a God of love. And then between Genesis and Corner, so now amount details. What shows say onyankopon ne love? What shows say the Genesis can expanding what church into all the Bible books no it's like chapters to the bigger Bible. And then so could do Revelation, ube Revelation, especially Revelation chapter 21 and 22 no. Now some summary of onyankopon trimpon or the Bible no by said the ni trimpona or declare our Genesis no. Revelation was a restore no. And knowing this no and as the for your bibia your friend say the principle of first mention so name kind when there's internal consistency and you started from Genesis now who say waka bibia sane onyankopon sesada no de oka ye oka dua na se dua no Genesis or the gina homa we are the principle no so san ka dua in Isaiah anase Daniel anase Revelation obetim dia toto ho fi se onyankopon on sakrada na the same so say who pick each of the books so who share fancy be person about the love of God ubenya the principle of first mention from Genesis but obedu synoptic gospel no so now fa synoptic gospel be a chapter of the Bible. There's that internal consistency. And here said also the first time obe mention the same team. Now meaning of that team no be reflected. So did that principle no Bible prophecy be very easy to understand. Great. That's a dog. Say why yes wonderful beautiful analysis de amaye abusia for sene yedi kan no the whole of sakota we ye pese ye hwe kwan ye befa so na ya cheche nkomhye mu na ya te nkomhye so ase sanse sene ebi mu cheche nkomhye mu no no kwasem ne ene Bible no nti ase ebo abra eno adusia na ye na sa na ochi mu sene ye hwe ne ye hwe nkomhye no na bwase babia niema bi share ase sanse wo pese o tin komhye ase so wo hwe babia bi share ase ansa na watimi ate ase no na dog ede yakọ akira wa Lisa Foundation no ede amaye yento aso na fe yenko yanim na yanya sa foundation we yenhwe understanding God's love and as yete onyankopon ne do ase se ne esitie ye behwe akenkan sembe ba kwa na mienu bi nso ase ne ahwe the principle of first mention na ye ka no yenhwe se ne esi etie read yenhwe Genesis chapter 22 verses 1 no ade ba no yenhwe na yenhwe se ne esitie Genesis chapter 22 or the kind verse 2 no ade ba no yenhwe what is there maintain yakopon asem Genesis ngoma no eti aduonu mienu chichemu a eye mienu no o se na oka se fa oba kro a wodo no Isaac ko Moria asase so na fa no kobo
ɔhye afɔre wɔ hɔ wɔ mepo no baako so a mɛkyerɛ wɔ. Amen. Amen. Good. Yen show understanding God's love. Sa yi choosing way ene sa abasem way a yaka ho asem kakra ya ye be ba be ka ehun so nsem kakra abra ye ko ye nimu yi. Die na kyerɛ ɛfa onyankopɔn ne dɔ se ne sitie. Se ye hwɛ adesua no na afi ye hwɛ ase afi baabi a so panyin kɔnsata kan ye ya ye di kan bre di kan nyankopɔn ɛka bibi no ɛne na de ye fa pem de a ɛne na Genesis ngoma no bre di kan ye me hu ɔdɔ ho asɛm no eso enie nyankopɔn adwempɔ ne suban ne ye sɛne ne su ne ban tie no nyina no ɛne ɔdɔ no na ha na ye hu bre di kan nyankopɔn ɛka ɔdɔ ho asɛm akyerɛ ɔdɔ ho asɛm a ɔka ne sɛ ɔhye obi sɛ wodɔ me a ene oba na odo no fa no kwa ya ade ma me na ha no bu ka se obi a odo no de ede na ade no ko bo afore ma no na mo mi gidi pa se nyankopon na obese ye hunu bibi efa ne su ne ban a oye eho se wo hwe a o se enimu na ye ti ba ko no entichim ba ko no ka se egie nyankopon ye se o so Abraham ayeden ahwe enso hwe ne se ade a wodo no fa bo afore ma me enu nti nyankopon be se hu se ye no ye som ne bo ti se de Abraham ne ba Isaac na osom ne bo na odo no saa na ye nso so ye ade nyankopon ani ku ye ho nyankopon edo na nso so odo ma e ma ye no enam se ne osi evalue ye nti ade a som ono no bo pa no he is ready to sacrifice it for us and nti so hwe a ye kwa enim ye hu Yohane ngoma no ebe di kan no so ye ka odo ho asem ebe hu Yohane ngoma no ti miensa chemu dunsia ho no ye hu se yankoma se enam se do ni panti ode ne ba wo no kono ye den emma enu nti no so hwe emfato hu ye hu wo Genesis ngoma no ene de hu wo Yohane ngoma no ma kire onyankopɔn ni su ene ne ban nkanka eba odo a eye ni nipa ban no se ne sitie ene se nyankopɔn do ye na so nam se odo ye nti ade a ono nyankopɔn esom ne bo pa no o pe anase ne ho pre no so de be to ho ama ye nipa so ye nya odo ye nya nkwa ne sa ne nti na o hwe se ye nso so ye nipa no ye benya saa odo ne bi ne se ye nso so enam se ye do nyankopɔn nti ye ma bibia ye wiase afefe de bi entwintwan yakwam se de be ye betimi adan odo a be ka se self sacrificing ye mfa ehwehwe ye nkwa ye de na emum ye de afoforo de ye bi si ye ni so se ye so ye nyankopɔn ma ne nti ye da nyankopɔn do ne di eno enam gidi se adisua no be se ye ti ase nkanka fo nyankopɔn do ho fi se nyankopɔn prophecy de ma ye ni nyina no obese ye hu se ne o si do ye nti o me ye hu de be si ye ni mu nti etimi aboaboa ye ho akodu honom na de ho ato ne so ye amen me da se pa se Winia Ransford ayenesa ama abusia for se ne na ye kan say the first mention of odo was in the form of nyankopɔn instructed Abraham say on fa ne doba yanka say in bra Abraham bre ansa na o nya sa akwada no the first mention of love nyankopɔn the instruction edema Abraham say on fa sa akwada na odo no pa no on fa no nkobo afode but when we say oko Yohane na ono nso de ne ba bia ono nso na odo ne pa nso de bebo afode amaye enti se wo kohye nkomhye wo Yohane na wa mbeti Genesis we die na ase a emma wonte Yohane die na ase so ata se nunti ne ye ka se wanya sa afa pimwe na se ode kokyere prophecy bi ase a wanhwe a wonte prophecy na ase da because there was the first mention of love enti se wa mbeti sa love we ase a se ye kan love no wanya ti ase hu se ne wo doba ba ko ye kasefa no kobo ase de ne ya eye enti nyankofo be ka ho asem wo ba bia you will understand the meaning of God's love me da say now there's another question being one ye bisa Isaac bisa ya the entire Bible Bible no nyina ebe answer sa question no now Genesis or say Isaac's question ebisa question be where is the lamp Genesis chapter 22 na 7 and 8 yenhwe adebi ewo hono na fe ye wia ye beko Revelation 5 to 10 and so until yanko Genesis 22 7 and 8 ma enti awade asem Genesis ngoma na ti aduonum yenu tichemu nso ene enwotwe no na Isaac ka kire naja Abraham se meja na osimi nie meba na osehwe oja ni nhina nie na adwam a wode rekobo afode no wo he na Abraham se meba onyankopon be kire ohye afode adwam a no
na won baanu no ekoi. Amen. Good. Quickly. Now what kind of Revelation chapter 5 verse 5 to 10 and see ya try David so. In the maintain Yakopon asem ewa disem woman no eti a eye enum chichemu eye enum no ekopem eye edu. Ose na mpanyimfo no mu ba ko ka kire me se nsu hwe Juda musuakuo no mu jata no David hini no edi nkunim se obebue nwoma no mu na watete nso ano no nso no nchemu nsia no se na mehwe na hinwa ne atiasefo ba nan no ntem ne mpanyimfo no ntem no odwama bi gina ho a otese de waku no owo mmen nso na ni nso a ye onyankopon honhom nso a wasoma won ko asase nyina so na oba beje nwoma no firi de oti ahinwa no so no nifam nwotwe na oje nwoma no atiasefo ba nan ne mpanyimfo aduonu nan no hwehwe ase odwama no anim wonyina kurakura asankuo ni sika mfamfa a ohim aye no mama aye ahotefo mpaebo no na woto dwom foforo se wo fata se woje nwoma na wobue nso ano no efise okunwo na wodi wo moja atoyen ama onyankopom efi musuakuo ne kasa ne nkofukuo ne amanyina mu na waye onyankopon ahenma ne asofo ama ye nyankopon na yebedi asase so ahene. Amen. Openi asara yenhwe sene asembisa ne call and send ye nim sa story Genesis chapter 22 7 and 8. That was when Isaac and I see mfano enkobo for the unfortunate was Isaac and the emfa unkobo for the no question na obisa o papa no question na obisa papa say I sika ni nsuo ne servani na odwama no ewo he the first mention of odwama on the revelation to mention odwama. Great infoni ben na o twa kire yen wa hase. Yeah, I'm say okay question na besides say odwama no wa he na question no mudo ye pa. Yeah. Na Isaac nso no wasua niam free ne papa Abraham ho. Is Abraham wa to no bo ase a kire no. Enti wonim onyankopon akwan. Because there bia Abraham bobo afore bia no. Kwane ne ba no ko. Enti wonim the rules no. Any enchisheye e down. Wonim say yakobo afore a yedi ejako, yedi nsuoko, yedi sei ko. Now on this particular one, dear, yakobo afore. Who say ah, the papa de bia de way and way different. Na Abraham so odika catch Isaac bia enka that time no me do ko for there enka Abraham tin ko be obesum ne papa kura to adwane wanka ti Abraham amokono na Isaac say no afori we de bia me papa for there na afori we pa de soronko no obusa ne papa say odwama no e wo hene na wo hwe ansa Abraham de man no a say ngwa was God would provide. Nyamide bia we provision no why yato da so na oye ni bia so ne bre on say nyeso mko ya no dwan ba yo tam Abraham no why ready say obe physical no eno nyankopon ebohye no ebe mu a odwama no ebae na wo hwe sa ani sem no say de yakan no a na revelation so aka ho asam da and then no question Abraham Isaac Busa said, where is the lamb no? Yes, you between Busa, yes, you Busa that question be. Where is the salvation? Salvation, you know, anyone free when you coupon. I will no one casani dobano, I will make a provision. No, they are back, no beji, we are simple. Said there, John 1:29 can. So, and it's the first time I can, yes, I can New Testament, and also no. Say, yes, Christo. Onyankopon ba no a obefa wiase nyina bone no enti ye savior no anasa agenkwa no se onyankopon eyi no ma ye no onu kuto ne nam no so a ye benya nkwa. Great minim se emse edan opeso o kan bibi de so anasa ye koye no won de se wo hwe ebela so ba afore na ono so de odwan ene ba afore enti aforebo de yenim se efri tete ada bi ede odwan na ebo na Abraham ahinta semo na mede ehinta no anase Isaac ne se panchire no odwai panfa bibia ama no ene no ye nipa we are searching for salvation ogwama no obema ye nkwa owo he eno na ese ebusa ye ho se hin na ye nkwaje no hin na ebe no great hin na wo yo
abusafo yegusuara ye hwe sa particular lesson we a lesson bia ye na ye pese wonya emu entiase pa ye because that say ye hwe okwan ye be faso ne aten komhyase ye hwe okwan a ye mfaso na ye nte nkomhyase. The first aspect of it there was a tranian lay foundation no ye hu nkomhye ni nyina ni hini ni roots the foundation the fapin ba be free eba Jesus Christ salvation Nyankopon plan of salvation na won say Abraham ne ba Isaac saga yi enyina anya create foundation bi amayen bete nkwaje nhyehyɛ a Jesus Christ ayam nti wo hwɛ Genesis nko a obeka che dama obi na busiafo nko na BBC but na ye wiase nyina na sa question na Isaac ne bisa dem entire Bible no be answer na nye se Abraham nkwa na ebe answer sa question na ma Isaac the whole Bible na ebe answer where is the lamp because now we were looking for the lamp because na boni abawiase e was say nkwaje e ba humfuni and so obefa prophecy no na ko read revelation na wan be pe nsemfua bi wo Genesis a wan hwe ya wonte ase enu nti na ye sa adusua yi yento aso na fe yenko yanim na fe yenhwe ne eho o see dealing with death. You read the owo juma no so yenhwe because the question of death and so ebemu ewo hase yenhwe the first mention of something biom Genesis chapter 2 verse 15 to 17 BBC wo hono yenko na yenkohwe Genesis chapter 2 15 to 17 na fe yewia yebehwe chapter 4 no so 8 to 15 yenhwe de si wo ho meti abade ase mose ngum edikan Genesis no eti mienu chichemu aye dunum kopem edu enso na abade Nyankopon de onipa ko edin trum se ono na wonwen ho na abade Nyankopon hye onipa no se trum ha nua nyina dibi na papa ne nim bone hu nim de adua no de ni efi se da a obedi bi no owo na obewu na abade Nyankopon ka se enye se onipa anko betina meyo ne seso boafo amana amen na yenhwe Genesis ngoma no eti ennan tichemu a eye enwotwe no ose na Cain ni nua Hebel kasae na eba se wo afuom no Cain sorry tia ni nua Hebel na okum no amen now call Revelation chapter 1 verse 18 yenko edisem ngoma no eti a eye ba ko tichemu eye edu enwotwe ose na de oti ase no na mi wu na hwe meti ase dada na mi kro owo ni asama do safoa amen era openichre yenhwe mfuni ben so na ye etwatwe in terms of owu asama ye kan first mention na yaka ho asem ya na chifo ana segana fo kasem bi se owu batanipa ho sa Nyankopon bo nipa no amfo owu amata ye ho David ene Nyankopon so boye no amfa bone amata ye ho ye ka test na edika na o si na da obedi duaba ni bie no yes eda obebu masem so no eda wantie masem na beti obi foforo asem no yes ewuo na bewu yes wo mu di duaba no wo mu wu ho a David wo mu anwu ho nanso ukọ tucha test ahead obonse edurumre bi a owu no nyame na aye enclose no na ya bottle no afi ebedaidi yes etutuana no yes ehwie mu contents no yes eno ne the first owu a ebe Cain odikum ne nua yes enti siepe owu ho adisua pa say the first mention order no ekire no yenko Genesis yes eho ne ibekwa akotia sie bebia owu ye dey efiri bae enyam se yenti onyame asem ne nti no o si owu na edey aba enti I can just imagine say emra Cain odi aba bo ni nua no da ho no I can just imagine how he felt so ko so no mu pusu no ana na sa sembe ekura no koka che ne ma ne papa chilling experience that's right wo mu hu bi da say ni nua won ne kasa di nkoma fe wo da ho ntimi kasa biem that is the effect of sin the bone de ba yes no enti dealing with sin no yes dealing with death no yes. Why na betimi dealing with death na maye aha no de ye ko aforebo a Isaac ene ne papa ko boye aforebo a Cain no ebe na ko boye nam so ma wu ye no aha no be kire ya say the antidote of that no ene hwan ene Christo oh dini moja na ye dey
ebeto ho ma ye enti ye de adesua no eba na wie ye no Yesu Kristo ka sembi wo se meni de owu ye yes no say dey it's sorry yes no tiase dada ne de adesua no ne da eye se boni ye nananum kodi ye ema wo mo ba odi kai ewui obo toso mienu ewu ya why ne betimi asosa ewu ya atoaso ma nipa bebre eto bi za na me ka babra na me koduru ba bi za Israel fo ne ebi Philistines ekoko ne bi o se yekum nipa over 200,000 hey nipa 200,000 there uboko was it the following day wobukum 100 and something thousand ya na me hwe din no say hey nipa pa na yekun say ene wo hwe Israel ne ayifo a Palestinians say nipa ewu no eto bia meto sa aduane kura na mintimi ne bi fi say ye nyina ye nyame nsa na bode hwe de bone de aba yeso ye go back to the Garden of Eden hwe ne ma abesisi enipa ewu asase so enki ye nyina da so te ase a na enki ye nyina na nane Abraham ye nyina na nane Adam ye nyina na nane Eva ni ye nyina ye Russia ko honka Mother's Day obi e kura the flower ye de koma hwan Eve Mother's Day enka ye ni beji nenso hwe de bone aye nenso nhyiranka urade se Yesu Kristo se hwe mimi wi onunu a wode ne kra onu a oboye no wo sade ne kra beto hoje enti no se me yekumio mo boni enti yekumi se de yekum ebe no sa na me so ye de yekum me ni ogwama no a Abraham me kire no ma no de kobo afore ma de mi mogya no ye bone ho mpata no mimi ni Yesu Kristo no me na nkwaje ene ade nyina ewo me mu nti we have hope. We have life in Christ. See a genidia and quadia be dia. If you say me wooey, but sorry, na me tiaseda. Amen. Great. Me da say fa say eda why na sa abusia for ye gusuara ye hwe okwan a ye befa so ne ate nkomhye ase na ye hwe ne fapem ye hwe ne wo Genesis niema bi a wadi kan boso na Revelation ababeka ho asem na yetimi anyamo ntiase baako ena owu the first time aye hu owu ho asem wo Genesis na nye Revelation na wo Genesis a king ekokun ni nua nti na onipa nya di kan understand anase ye hu owu ne yawa isitie ni se ni isitie nti se ye ko Revelation na ye ko ka owu bi ho asem a afi ye beti ase sanse ya nya fapem no ya nya ti owu asese ni isitie nti Yesu Kristo se ono ene wawu ene wasa sorry ene wo owu so etumi nti Genesis ema ye ti the mention of owu se ni esi etie ye nto aso na afi ye nhwe wo no nso na sem se ni esi etie se the serpent Genesis chapter 3 verse 1 to 15 na afi ye nhuri enkohwe 1 to 5 no na ye nhuri enkohwe Revelation chapter 12 1 to 9 so na fi yem fan sorry addition so Genesis 3 1 to 5 me ntia rade asem mo se go medical TV me nsa chiche mu ba ko kopem enum na wo ye ni tie chen wura mu no ma moadoma awrade Nyankopon yo ni nyina na okache oba no se amparo Nyankopon aka se mu ni tuom ha nuaba nyina bi na oba no kache owo no se tuom ha nuaba no yedi ebi na so dua isi tuo no mfinfi no aba no de Onyankopon aka se munni nanso momfa mo nsa nka na mo anhu na owo no ka kire oba no se enya wuo na mo bewuo na Onyankopon nim se da mo bedi bie no mo ni bebue na mo ayese Onyankopon ahunu papa ne bonne amen Yenko Revelation chapter 12 1 to 9 and so adisem ngoma no eche yedum mienu imu baako ekopem enkron no yenhwe asemwa Joseph no ka kire yen wo ho ene adisem ngoma no eti eye edu emienu ba kono kopem enkron o se na senchene kese bi yi ne ho adi osoro oba bi a ofura awia na osrane wone na ase na nsoro madumienu abotire bobo ne tri na wafa afuro na woretiam ruko awo na awo aye awo ano aden na senchene fufuro yi ne ho adi osoro na hwe otwiase kakraka
kɔkɔɔ a ne tiri nson ne ne mandu na ahemotire nson bobɔ ne ti na ɔde ne dua retwe ɔsoro nsoroma nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako na ɔtutu gu asase soɔ na ɔtweaseɛ no bɛgyina ɔbaa a ɔrebɛwɔ no anim sɛ ɔwɔ a ɔbɛmene ne ba no na ɔwɔ ɔba bɛni na ɔde dadeɛ pomma benyan amanaman nyinaa na wɔfa ne ba no de ne kɔ Nyankopɔn ne ahengua no nkyɛn na ɔbaa no dwane kɔ ɛserɛ so de Nyankopɔn asiesie baabi ama no sɛ wɔnhwɛ no hɔ ɛna apem ahanu aduosia kyemu nson no na ɔko ba ɔsoro Mikael ne n'abɔfoɔ tu ɔtweaseɛ no so sa ne no koeɛ na ɔtweaseɛ ne n'abɔfoɔ nso koeɛ na wɔantumi wɔn nanso wɔanya kwan ɔsoro bio na wɔtu ɔtweaseɛ kɛseɛ no ɔwɔ dadaa a ofrɛ no ɔbonsam ne Satan deɛ ɔdaadaa amanaman nyinaa no firi hɔ too no twenee asase so na wɔtutoo n'abɔfoɔ kaa ne ho eguiɛ. Amen. Amen. Good. Mamembra dogs bio yɛhwɛ Genesis, the mention of the serpent, and now we now call Revelation, so I share the mention of the serpent sɛnea ɛno nso ɛtiɛ saa yi tuo sɛ mi mfoni bɛn na ɛtwa kyerɛ yɛn. And you call the principle of first mention. Yes. Was the first time I heard or wording Genesis 3:1-5. That's right. That I want to buy the Jumadi obedi. Yes. Oh, and if I wait to him, and then let's move on to Revelation 12. Now, before Rebecca, Revelation 12, no, the whole book of Revelation, which is like a chapter of the bigger book of the Bible, the principle, the Bible, no. The emphasis some some so say onyankopon say a some onyame obo soro ne asase no another power be obe challenge na sa power no so Revelation 13:2-4 or refer to that power no say owo dragon be nearby enti answer na ye bedru Revelation chapter 13 and not 12 neighbor no na 12 the mania runs for kan mami won say wo hwe say no kan no na or say in the midst of the na ohun say wo bi apie mu came into the scene enti the principle of first mention no now they are caught to sa wo na wodi yedi kan hu ye or Genesis 3 no na sa wo buy no obeye niema bi de oye ne say oye na dwen say obeye we what kind the whole of Revelation 12 and Revelation 13 now Revelation 13 say oma to me to another power bia or yes or they be convince a lot of people no much free sumpa soma ejina the true worship no now so first time so you who wo din wo Genesis now or by that time na world population ye nipa 2 pe Adam and Eve no by there no by deceive Adam and Eve from following and worshiping the true God. That's right. And so we fact this principle now Bible prophecy no emuntiasie no very easy. Right. Isaiah eka about now this Revelation 12 no crowd. So the more you read it now, we take this principle now. And my picture ni na be very clear. Or say sa dragon no na os owo a main. I'm trying to find baby or kind. No wo owo 7 and a main I tria so 10. That's verse 3 no. Verse 4 no. Or say ni tail ni dia a chain sroma was no a third of them. Yes. What does it reminds you? In see heaven, or started with say Bonnie Eba heaven, and this dragon came into the scene. Now Bible also can say to see heaven, or bring some convince a third of the angels, and now free hope. And to share this internal consistency now, applying the principle of the first mention, and ma very clear to you say they all can't ne ho asem wo ha no e your bronsam. Ena onyankopon asem onyankopon say onya ye say obema kwan ama obronsam deceive ye fi say onyankopon say na sem bia waka bia ye no kore onyankopon sesada obronsam try say still na sa ne method or start ye hu ne first mention wo Genesis ye hu Isaiah ye hu Revelation mo ogusu use that method no na say you use ne say o use different tactics
because when him say this is the obvious year you need to use different methods in our cultural setting. We keep saying so culture is dynamic. Niema bia ye de nim say aduane a wa meto wo ma me motua so no ochiwa de na so ye maya ye wo omo they are being exposed to a whole lot of changes. We can see niema ni change culture change but nyame hye ye boss say obem see ye mai ho kwan a obem mai osoro nyansa na ye team use these methods enti say obronsam now no omma sene oba Adam and Eve Garden of Eden no of a subtle ways of a different ways so no aba na so see mo nyankopon kwan a with this method no oba in a different form cry ye be team identify no ne atwe ho afri no ho yo madam was say one last comment opening asare say one last comment me wasima kakra bi na fe yemfa sorry so yo last comment no and say ya adusua yesu nyina kire say Bible akenkan nkomhye nyina ye ankase ye nyansa na yenim de yentumi mfa ntiase entoto ho na mu we say ye ma ye ho kwan na ye bre ye ho ase na onyankopon no ankasa honhom no traye mu onyame pese oyi ni ho adi kire ya bre biara na mu we say ye krado na ye accept yo me that's opening 30 seconds the thing who they say onyame was so nsesa sir into obonsam no ko edi ntrum no do ko kan edi na nka Adam na Eve mu say onyame nsesa kidi na me aka no obeti te wo ho ma me no mi no say enne no ye foundation ye gina so ye principles ye gina so no enne within the church no nipa keke against omi enka hu say our God does not change the ma ye edi ntrum no eno a principles no a eho no ebetina ho edi nkunim to obonsam ebeba te se de enkura omi enyina onyame asem so na nkunim de be ye de amen that's it right. Me can say you are me say ni say odoye yes en fa ho ni BC bia no wo do ho to no so na oginidi na odi na hye so nensem ode ma di achi te say Genesis copy Revelations be nya nkwa abunche na ma ho ti Yakobon ni amen abuza for additional second lesson no Genesis fapem no the Genesis foundation ya lay amal ya hu say sa trosem na ye kan ni nyina Genesis the preamble of the whole book of the Bible and nyema ni bebre o ha no wadi kan boso e Genesis and the rest of the Bible no e details no my to bo sen nyema bebre o Revelation a one ma Genesis I want ya say nti so ko YouTube no bi gina ho no ye na no gbagbagbagbagbagba o kan sem bi tia Yakobon o kan sem bi tia trosem no o tia trosem na that's the ones who nsua trosem na obi deceive sa na tie enti ye de sa na e kire ye nkomhwe ase ye fapem no na fe ye de ateto ho e ye consistent na fe ya chechemo Yakobon shraw say we dey wafidi atwase next week no ye twaso ye de atwaso mensa no so ebe twam so katwane na mema dog enhira so emaye na mema mo mpaye da wase nyame ne agenkwa wonsema abaye ho wodoye enti wa chirechire wode wonsema maye nkonsha maye fi so pese ye tiase ne ye de ho twoso na mpem bebre no se ya ma ho kwan na ye de ya nimdie pese ye tiase no na ye ntiase no ntimoma na wa chirechire se nya abotre ye mfa ho brase ne ye ntwen wanim na method audio chire the principle of first mention ye nya abotre nsua Bible enyina se ne opese ye sua so na se yesa ye betiase ya da wase bebre efise bisa we e wo doba Yesu din mo amen amen